PreViewGh ene ya bepie mu ewo Kwahu Afram Plains. Ne yeka Kwahu Afram Plains aya ade baako ana yeta eba amanfo tirimu bebre. Ne edikan eyese eyade a islands ana ewa hapa ne etoso mienu nso se eye food basket edema oman no enti ene PreViewGh ya fato ye ho so se ye ba na ya behwe senia esi etie aso senia omuka se ye food basket no sa pepepe netie ana se sen netie na ya ma etiefo ahu enti obi biara a wo hwe no se wo ka se wo pe aduane pa se bayere ebro dia meka se baby ba kope na wo bo man yimu a obetimi di wani akere eye Kwahu Afram Plains na nei ya bepie mu ewa hanom na ye ba bepie mu ye di yani ebedi akire baako eye enam eyie esan se wo ba hanom a esan se ya alliance ni tino dwumadi omudi titire ni se omuko nsuo so na nsuo so omko ye nam na omu yi nten kane no sanka wo ba hanom a enam de ye beka sa fish tilapia ni titire ye de bebo enei ne omanfo ni bi kane se oba ha kura sei food basket din na ya asesa enam no bo no ya ayeden etidi achi na yankohwe se nokre se enam no bo Kwahu Afram Plains no asesa na enam no na ye 50 ene omatum di akọ 100 esan say obi age besia aban djuma besia no enoa na opeso ode ye business enipa na nke na omoto ade na omu nyina eton ade na hwan ene beto no nyonko de yesro mampani wo ye kuro mu ade ha ye kase aye omo a omukunkum nipa ekire nkwala kuom amro bese esi ye kwan so amaye dwa no agu afi pantu no ene lole fe ne yesre no mintini ya to aban oma patronu ebo ne mlafom na lole fe so mrafom afi premise ne mema ne nya bi mfa nko nsuo ni so eti omo ba ebo ente so omo de beje no na omo de age yesro mampani ne di mu ne nkwa so otwa na ni mehwe Afram Place maye ye maye ntimi hwewom man maye ayeden obi aba osisike ni ho obi aba osisike ni ho nti aye basa ye hu ano awam awo sesemre yi die enye ekoye pa first no ni eboa na 50 cedi 20 10 cedi entu sese no o ma na akoso no bibia ye de petrol omo so omo ntimi nto enti sese no omo koba na omo discato so ya abo na 1 million enti enya hwe wo 1 million no enti na omo ntimi nto no ana sika na nso omo se bi ni ho tinipa na oba na okọ osuso mu sa na agyamu na okọ ohaw bebre ama enye sika mfa nhwe nkwala no ekom nso diye petro no so emu aye de mema na nye petro mfa nko nsuo ni so omo ba na oma aye daliga na aye nwunran enti na mo na mintimi to ne bo aye den amame na waye ni miyenu 20 Ghana na msi ko fe mam 35 no so ono nso ne ho kire no to de mam 35 na yemi so me to am so me ho ba kire me te se me jai te na je se me jai akwotene ekurase abre te se o first na ka me ba ye anka na ye eye ebi wa ka nan am se ko fe mam 35 no ke ebi wa ha 25 ebi wa kra 30 and so said the petrol no efa ne o ma na ye no de mam sa o se enye yi nti me ko no me ma yakwatena ekurase sa se se afrato kitwa yi gallon kitwa no aya 1.150 ene ye to no enti o mu yi yeso a enam no nchi na mu yeso ye hia ye be yisu ama amanfo atimi ato ene se anu sika so nim Ghana enam wo station ni boye de ye kwoto nsuo na no a ye nso ni boye de ye ka na mema no se eye petrol na ma na mu ni boye de enti wo bu hwe petrol no mai na mu yisu ma na yesu ye konsuo na ya tibia to na mu na aho abeto nso anu anu nso petrol mu di konsuo so nti yesi ni boye de premise no mu di konsuo so yesi ni boye de first ye kwa ye tibi ton na mu na petrol no ayafu nti ye shepan ma ya bia 35 esi a mu si ni boye de nti pan o mu sheba 6 million ye to aye ntimi nto nti o mu hwe ma first ye boa no enum ebia 20 cedi na 40 cedi esi anam no boye di nti yetibi bo no 100 cedi ana num 50 cedi
nti wɔn hwɛ ma yɛn nso na nam no ba fam na amanfoɔ tumi tɔ bi ma